Leviticus ti aduonunsia. Munyo enyemhuhuo mfa na momfa ahoni ana obosom dum bi insi ho mfa na momfa obo a wadi ho adwini insi mu asase so enkoto nsori wo ho efiri sɛ me ne Awurade mu Nyankopɔn muni me home na munsuro me kronkron bia me ne Awurade sɛ mofa mahyɛde so na mohwɛ me mmara nsɛm na moyɔ a ɛne mema osuo atɔ ama mo ne bere mu na asase no ama ne nnɔbae na mfom nnua aso aba na aduane poroyɛ bɛkɔ so akoduru bobe abatetie mu na bobe abatetie no akɔ so akoduru duabere na mubedi mo aduane amen na matena mo asase so dwoodwoo na mema ɔmanyuɛ aba asase no so na mada na obiara anyi mo hu na mɛsɛe mo abɔne afiri asase no so na enkrante remfa mo asase so na mobɛka mo atamfo agu na watotɔ mo anim wɔ nkranta no na mo mu baanum bɛka enipa wɔ ha agu na mo mu wɔ ha bɛka mpemdu agu na mo atamfo atotɔ mo anim wɔ nkranta no na mɛdane m'anim mama mo na mɛma mawo na madɔ na mɛma me ne mo apam no agyina na mubedi akoradeɛ dada a akyɛre na mubeyi adada no agu afoforo no nti na mede me tenabea besi mo mu na mo ho renyɛ me kra nwunu na mɛnante mo mu na mayɛ mo Nyankopɔn na mo nso moayɛ me ɔman me ne Awurade mo Nyankopɔn a meyii mo firi Misraim asase so sɛ monyɛ nkoa bio na mebubu mo konnua na memaa mo nante kyerɛ bɛn no na sɛ moantie me na moanni me mmara nsɛm yi nyinaa so na sɛ mopa mahyɛdeɛ na matemmuo yɛ mo kra nwunu na moanni me mmara nsɛm nyinaa so na mubu m'apam so a me nso deɛ mɛyɛ mo nie mɛma akomatudeɛ abɛto mo nsamanwa ne ɔfoɛ a ɛbɛma mo ani ayɛ samoo na mo kra atotɔ piti na mubedua mo aduadeɛ kwa na mo atamfo abedi na mɛma m'ani asa mo na moadi mo atamfo anim nkuguo na wɔn a wɔkyiri mo ahyɛ mo so na obi ntaa mo mpo a modwane na sɛ yɛnu mo moantie me ara a ɛneɛ mo bɔne nti mɛtwe mo aso mprɛnson aka ho na mɛbubu mo ahoɔden ahokyerɛ no na mɛyɛ mo soro sɛ dadeɛ na mo asase ayɛ sɛ kɔbere na mo tumi asa kwa na mo asase remma ne nnɔbae na asase no so nnua renso aba na sɛ mo ne me di asie ara na mompɛ sɛ mutie me a mɛkɔ so mabɔ mo mprɛnson sɛdeɛ mo bɔne tie no na mɛsoma nwura mu mmoa aba mo mu na wagye mo nsɛm mma na wadi mo afieboa na wama mo sua na mo akwan ayɛ akwanfo na sɛ mo ama mamfa yeinom ammɔ mo kɔkɔ na mo ne me di asie ara a ɛneɛ me nso me ne mo bedi asie na me nso mo bɔne nti mabɔ mo mprɛnson na mede awerɛtɔ nkranta a ɛbɛtɔ m'apam no so werɛ bɛba mo so na mo aboaboa mo ano akɔ mo nkuro mu na mɛma yaredɔm aba mo mu na wɔde mo ahyɛ ɔtamfo nsa na mɛbubu mo aduane dua na mɛadu ato mo paano fononoo biako mu na wakale mo paano ama mo na mubedi na moremee na sɛ yei mo nso moantie me na mo ne me di asie ara a ɛneɛ mede abufuhyeɛ ne mo bedi asie na me nso mo bɔne no nti matwe mo aso mprɛnson na mubedi mo mmabarima nam na mo mmabaa nam so modi na mɛsɛe mo sorosorommea na matwitwa mo nwia adum no agu na matoto mo afunu agu mo abosomhunu afunu no so na mo ho ayɛ me kra nwunu na mɛgu mo nkuro mayɛ no amanfo na masɛe mo kronkronbea na merennye mo aduhwam no hwa na me ara mɛsɛe asase no ama mo atamfo a ɔbɛtena soɔ no ani so ayɛ wɔn yaa na mo deɛ mɛbɔ mo ahwete wiase amanaman mu na matwe nkrantem adi mo akyi na mo asase bɛda hɔ tuu na mo nkuro ayɛ akurofo ɛno na asase no benya ne ho mebere mu ahotɔ na ɛso bɛda hɔ tuu no nyinaa
na mo de mo atamfo asase so na mo betena eno na asase no behome na enya ne home na no mu ahoto na esubeda ho turu no nyina na behome sen na dodo a ahome mo home mremu bra na mo teso no na mo mu wona obeka no mema ehu aba won akomam wo won atamfo asase no so na han a etie huye aka won agu na wodwane sede obi dwane free nkranta no na watoto bra obi mpam won na wachira bomahwe ase sede oridwane nkranta enyi bra obi mpam won na morinya mo atamfo enum aginaye na mo bewu wo wiase amanaman mu na mo atamfo asase amene mo na mo wona obeka no ho behia won emumudumu mo atamfo asase so na won agya no mu yo nso nti won ho behia won se won agya no no ara eno na obeka won mu yo ni won agya no mu yo no se inkontompa a wotwa me ni asie a won mi di enti me nso me ni won di asie na me di won kɔ won atamfo asase so na se afe won akoma momroto no bebrase na wapene won mu yo ho asotwe no so a ene emekai me ni Jacob apam no ene me ni Isaac apam no so na me ni Abraham apam no so mekai na mekai asase no na asase no de obeja na enya ne ho mebre no mu ahoto se woni so nti ada hotu na won de isane se opo matemudie na mahyede ye won kra nwunu nti obenya won amumu yo ho asotwe efiri se opa matemudie na mahyede ye won kra nwunu nanso yenum nyina akiri no se wo won atamfo asase sumpo a merempa won na won ho renye menwunu na masɛ won krakra na mabu me ne won ntem apam no so na me ne Awurade won Nyankopɔn na mekai apam a me ne won agya no ma me yi won free Misraim asase so wiase amanaman nyina animpam sɛ mɛyɛ won Nyankopɔn no ama won me ne Awurade yenum ne ahyɛdeɛ ne atemudeɛ ne mmara a Awurade de nam Mose so too ɔno ne Israelfo ntem Sinai bepɔ so no